Mede abɛda wo maame. Mesuaa hairdresser adwuma pɔɔ me ho 2016. Mmɔ master mua. Nanso tiri ho nyɛ koraa. Ade wo nko asa. Ɛne ɛyɛ abɛtɔ BU 16 ama ebi da so wɔ hɔ. BU 16 ɛne UB. Ei sɛ nku yi kyaakyɛ na TCP. Akyɛ tete nku hyehyew tiri ase sɛ. Yiw abaya kase. Nti mepɔn me ho no saa berɛ na Emu nyɛ na meyɛ sɛ mɛkɔ Accra na makɔdi paa. Nti mekɔɔeɛ no mu, ankyɛ na mekɔhyiaa boy bi a Obi a yɛfrɛ ɔkɔdi no paa no, Louis. ahɛn mu hɔ deɛ paa no deɛ ɔnni hɔ. Mo. Nti mehyiaa no no, ɔka kyɛ ɔde awaresɛm too m'anim. Mo. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛware me. Piaw. Mebisaa no mprɛ bebree, ɔse ɔnni yere. Ao. Enti me ne no tenaa kwan no mu bɛyɛ sɛ bosome mmienu na ne nyinsɛn baeɛ. Eti ne nyinsɛn no Wo ne no tena di sɛ ansa na wonyem? Bɛyɛ 2 months ɛkɔ 3 months. Ah, Gifty. Na yɛ ana hɛ? Me mma yi metu mu fo a, woahyia bɛrima 2 months pɛ no, woatumi abɛɛ mu a neɛ ɛsɛ a wotu ha no ɛfrɛ no pole to pole. Bie mu a ma no deɛ gu mu a 2 months pɛ woanyem. Yɛ azere. Yɛ ne mmarima no ɔmo mpɛ mo mma o. Nti yɛ a mommɔ mo ho ban. Abaayɛ a wokɔdi paa kɔhyia Louis 2 months sɛ sɛ ne pɛ akyi den ɛkyɛn frag a ɛsi hyɛ tatatatatata yo piesie yɛn kɔɛ. Nti menyi saa berɛ nyinsɛn baeɛ no, ankyɛ ɛna ne yere ɛbaeɛ. Ei! Ɛne ne Na kyerɛ sɛ afei deɛ woahu sɛ wɔwɔ yere. Ɔwɔ yere. Awo awurade. Eti ne yere baeɛ na ɔne ne bɛkoe. Nti berɛ a mekaa sɛ mentumi ne no ntena bio no, sɛ na Duabɔ nyinsɛn mpɛ wɔ hɔ. wiase da. Ɛberɛ a nyinsɛn no baeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ fie na ntontom bɛwe me. Na na wo ne ne te borɔno bɛɛ so? Ne wɔno no wɔ me me hu deɛ no wɔte Agege last stop. Agege. Last stop. Nti ɛhɔ na ne ne kɔ tenae? Ɛhɔ na na me ne ne. Eti ne yere ne ne no bɛkoeɛ no ana ɔyɛɛ sɛdeɛ menkɔ fie na ntontom bɛwe ɛbɛ ɛne bɛwe me na mebɛɛ fie. Nti mebɛɛ fie no mu wama ɔbaa m'anim kɔsɛ me sika 50 cedi a month. Wama. Na na ɔno yɛ dɛ adwuma? Me me huu ne deɛ na ɔyɛ security wɔ bank na me de huu no. Nti m'anim yɛ wama 6 months. Gift wokɔ school kakra? Mepakyɛ mekɔ school di JHS 2. Ɛna metoa so kɔ mekɔ sua adwuma hairdresser. Ɛpɔn ho master. A wasua adwuma bɛ mfie nan apɔn ho a wadwene mu abi. Kɔhyia bɛrima wɔ Nkran wɔ berɛ a wokɔdi paa 2 months atumi ne no akɔnyem. Afei na wahu sɛ ɔwɔ yere. Abrampa, mommie me daa na monni abaa ne ma me. Sɛ weinom ɛsɛ me po wɔ mo ansa na mato asɛm mmienu so. Ah, Lamina no, nti ɔno nso pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ wakɔka adum hɔ anaa? Anaa wafa so kɔ ne bɔe hɔ? Yo, Gifty kasa. Nti menye mu yɛ menyaa 6 months ana ɔbaayɛ ɔbaayɛ 1 cedi koraa wama me. Ɔkɔɔyɛ ɔkɔɔyɛ me bla frɛ no sɛ ah, na nsɛ wokɔɔyɛ no wama ne sika na wonsa woma ha na wommrɛ ne sika na sɛ ɔse ɛhɔ dɛ mema hɔ bio na mu kurom kwan awa. Wofiri he? Mepakyɛ mefiri Asante bɛkɔ Ebeko. Bɛkɔ a ɛyɛ ana ɔno wofiri he? Ɔno no de ɔyɛ akyem ni. Ah, Awurade, yie, wagu m'anim ase pui. Akyem kuro bɛɛ so. Maame. Ɔsɛ ɔda. Ɛyi dank brɛm gyae. Toa dank gyae gyae twa gyae. Yii Louis Awurade. Wura ne ɔda ɔda nkura ne bi ase a. Wɔso ɔda ɔda kuro mu bi. Maame wɔso ɔda kuro mu anaa na kura. Mepakyɛ me na ɛmi Bɛ dank yɛntɔ adupa wae yɛntɔ adupa na Awurade agye m'ani so o gye m'ani so. Gifty ɛna wo se afei deɛ ne kun no baayɛ ɛne yere no baayɛ na ɛyɛ dɛn abaayɛ a. Ne yere no baeɛ na meyɛ sɛ neɛ mɛba ayi nti ntɔkwa ntɔkwa ne baeɛ no ana meyɛ sɛ neɛ Ɛgya mpɔ ho asɛm. Ana meyɛ sɛ neɛ waka ne saa sɛ memmrɛ fie deɛ ne mɛba. Mebaeɛ menyaa 6 months ɛna ɔbaeɛ onya menyaa 6 months ɔbaeɛ mewoeɛ ɔnsii hɔ akora no koraa wɔnim no. Ei! Menyaa three mekɔ 4 months ɔkaa sɛ akora no memfa ne mmra na wɔnhwɛ no memfa ne mmra kra na mese ah, na akora 4 months deɛ mɛyɛ dɛ de no aba kra ɛti na wɔabɛhwɛ no ɔka kyerɛ me sɛ me kwan wɔ nti ɔma Wama ɔmae. Bɛsi nnɛ? Bɛsi nnɛ. Akora no anya sɛn? 4 years 5 months. Na waa wontumi nkɔ kɔtoa ne Nkran hɔ? Pakyɛ menim baabi a ɔyɛ adwuma na menim baabi a ɔte. Na ade ne foto bae? Mepakyɛ. Momfa nto so ne yɛmfrɛ nnɛ na mo deɛ mo yɛtu mo fo a. Ababaa wabaayewa a wasua adwuma pɔ no, bɛrima ɔde kente agu ne kɔn mu. Bɛrima ɔde kente nte sɛ na ano ɔwale anaa? Wɔwale. Wawale. Hey, Lewis, wosu osu ofura wɔ kuro bɛɛ so. Wa kuro akyem kuro bɛɛ so. Awurade, ɛɛ akyem daafo a mo wɛ mi. Mi kuro mo maame. Sista, ɛwɔ na mefiri akyem ɔdaa. Bi a ofiri nkura no ase, bi a mm. bontodi ase, bi a ɛtwerɛ so akɔte kurom, apolisɛfo, bi a ɔda nkura ase kotokurom, nom ne ade na yee Louis. Hello. Hello. Louis. Yeah. Yeah, me nso mefiri ɔdaa o. Yɛsɛ wofiri ɔdaa. Yɛse wo firi ɔdaa. Me ti na ɔka no. Mepaakyɛw ɛte sɛn? Ɛyɛ o. Na yɛse wo firi akyem ɔdaa ɛyɛ nokorɛ? Na ha na ɛkasa no. Yɛfrɛ me ɔhene ni. Mekasa firi Sompa TV na me mefiri ɔdaa. Eti metee sɛ wo firi ɔdaa na ɛho anigye. Na mebusa wo sɛ ampa sɛ wo nso wofiri ɔdaa? Aa mefiri ɔdaa. Pakyɛw me mefiri ɔdan wo town na wo nso ae. Mefiri ɛɛ nyina mu sae. Ayo yo nyɛ kyɛ sɛ nyɛ ɔdan pɛ yo Louis ɛnyɛ bɔne wonim ababaawa bi yɛfrɛ no Gifty Aboagye. Aboagye. Ah ɔse ɔne wo bɛdi agorɔ bi ma ɛba bi aba mu. Ɛɛ. Ɔse 4 years ni wohu akwadaa no Gifty Aboagye. Mpakyɛ wokasa firi ayi? Wokasa firi? Me se me kasa firi Sompa, Sompa TV Kumasi. Ɛɛ. Na ɔse mo wo yɛ 4 years ni akwadaa no nim no. Nukura bi wɔ mu. Ana ɔse akwadaa no me nim no. Ayi ɔse wo nim akwadaa no hu ne da. Me ho akwadaa ne da. Wahu ne da. Me ho ne da. Ɔde ne hyia me kura wɔ circle na me me hu no. Ɛna day bi kura me ba kyɛ o. Ɛna day bi ɔbaeɛ, ɔbaa circle no a mehyia no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔmmra na memfa me ne no nyɛ nkɔhu baabi a mete. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔkɔ ɔkɔ adwuma ɔ like ɔkɔpɛ adwuma bi wɔ Tema area mu hɔ sei. Nti ɔkɔɔ Tema no, ɛna mefrɛɛ no na guy bi peke call no. Guy no peke call no na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ ne girl no gift. Okay. Ɛna mesi o. Nti ɛbaa ne saa no mamfrɛ no biom. Sɔne bi a meka no because mefrɛ no na boy no kaa saa asɛm no. Oh, Mamfrɛ no biom. Na sɛ nde awale anim ntam nti nka wo ba na wohwehwɛ no. Mepa kyɛ wo deɛ mekasa ba. Nti day bi mewɔ hɔ a na ɔfrɛ me na ɔsɛ Ɔde ne kuro mu bosom yɛ biribi bɔ me dua. Ayo, Na ɔka saa. Adɛn nti na woka saa? Ei, mo deɛ dua bɔ. Nti ɔkaa saa no, me deɛ ɔkaeɛ no deɛ ma mamfa no biribiara na me deɛ me forget it. Nti day bi mewɔ hɔ na mefrɛɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ akwadaa no a menhwɛ no no, obi hwɛ no a ɔde akwadaa no bɛto akwadaa no. Saa na ɔno ka. Ɔde akwadaa no bɛto nipa korɔ no. Ɛɛ saa na ɔka. Na mepatwa Lewis, Wadaworoma, when was the last time a woma wo ba ne sika? Mepatwa ɔno deɛ mema no bi da. Patwa ɔsɛ? Mepatwa ɔno deɛ mema no bi. Womaa no bi? Mpatwa ayi. Ne yie mu na yɛpɛ. Sese akwadaa no wanya fo ɔbɛkɔ sukuu. Kwan bɛn na yɛde no bɛfa so? Yɛmpɛ sɛ yɛbɛtwe manso biara wɔ TV ne radio so. Yɛpɛ akwadaa no wɛfɛ. Kwan bɛn so na from ɛnnɛ no yɛfa so na wahwɛ wo ba? Because watumi awo ama akwadaa anya 4 years sɛ wɔde ne bɛba wamfa no amma wofrɛ no akɔsi bɛrima so deɛ sɛbesɛbe wo waware nti ɔno nso retwe ne mpena deɛ a wodeɛ nkagya wo ba ɛna wobɛhwɛ no. Nti kwan bɛɛ so na yɛfa me nua bɛrima kye mu ni nwuma no mu ase na maame nso ne ho ha no na wabrɛ baayewa ɔno ɛhwɛ ba no nti woyɛ ne dɛn? O deɛ waka amate o deɛ every month bia mɛpɛ biribi na mede asɛn. Every month wobɛpɛ biribi sɛn? Wo ba. Every month every month mɛpɛ sika na mede asɛn de ama no. Mepa Ɛyɛ menim sɛ me ba. Girl ne wɔ ha. Yes. Nti mepɛ sɛ wotie ɔno asɛm. Sɛ wo ba. Ɛtumi kyerɛ. Busa Louis asɛm ɔtie o. Metie. Akwadaa no, Mm. seesei no, me berɛ a menyem no, me hairdresser nneɛma nyinaa matɔn, ɛne Kasa den. m'atɔn me ho nneɛma nyinaa. Asɛ mebɔ obi besea. Bɛtɔn adeɛ sika no ayɛ ahye ɛnam sɛ ɔma akwadaa no sika nti. Ɛdi Okay. mepɛ sɛ ohunu deɛ month wode bɛma no. Ɛsiane so mehia me dry sika. Mehia me dry sika. Wode bɛyɛ adwuma Na hwɛ mede no. bɛyɛ m'adwuma na akwadaa no sɛ mentumi nya no mɔ no kwan so sɛ bɛyɛ yie. Mepa so ose ose mi ma wo nea ɔde bɛ start business a ɔde bɛ ma ɔde ɔde ha kwalaa no. Ɔse Kwaku ɔse watɔ Na ne dry eti ka boa ne dry na ɔde yɛ adwuma a ɔnyaa ɛhwɛ ne nyinaa ma wo so na ɔno nso okay. ahyɛ wo mu bi. Mepa so mepa so like dry dry na ɔka ne yan. Gift ɔse yɛ sɛn? Dry sink roller stand bibi. Dry ne yɛ sɛn? 1,000 o deɛ ma ne nyinaa Ɔse ne nyinaa ma ne 1,000 a ɛbɛso. Bra. Mate. Mepa so o de onim bibi. Mɛma ne bi. Why? Ti dabɛn Onya abotire ma me. Kwaku Ose dabɛn. Dabɛn ayi wadaworoma. Ɛni. Ɛnyɛ den Kwaku wawale wo ba ho asɛm akwala na ɔba na bɛrima. Abaayewa. Mate ɔse. Wɔse wo ba baayewa sɛdeɛ wo ho ɔfɛ yi sɛ sɛ wo bɛyi nso ho fɛ ɛma ne nyɛ basaa mesrɛ wo. Mate ma mate why. Enti seesei no wɛnɛ wo sɛnde bi ama nana na wo yere wohwɛ ne tiri ho a nku korɔ de bɛtwe ne ti ɛm sɛ wɔni bi. Mate ɔse meyɛ den a. Mesi wohwɛ gɛ yi tiri ho a nku a de bɛtwe ne ti koraa ɛyɛ den ne ho kyere no wo nipa na ne ho kyere na wotumi hu ɛnɛ yɛ asɛnde no kakra ɛ why paakyɛw na afei yɛnyɛ nhyehyɛ yɛ mantre mantre no why. Mate ma wo deɛ wonim bibi afei ni asate day no nti wo deɛ by the close of the week maybe a Friday mɛpɛ bibi kakra sɛn ama. Dabi asaa na woka. Afia mehyɛ ɔbɔ sɛ no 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 tie maa mepa so o mepa so o. Oh. Ma. Ah. Hwɛ Kwaku ti. Ɛnɛ ma mepa so. Si o. Wanhwɛ obi to gay if no boat ya ɛbɛyɛ adwuma o. Wɔte Mepa so I mean. Wɔte hɔ a wɔresu no o. Yɛma ɔbɛn wɔbɛn ne nyɛ ne Ma yɛ sa. ma me oh ɛdin o. Ma mepa so. Ma mepa so. Mi nso mesrɛ wo. O deɛ ka kyerɛ ne sɛ. Ɔse sɛ sɛ ɔfrɛ wo a womfa. Sɛ like ɔfrɛ mi a na ɔ like ɔkasa ɔbɛka kyerɛ mi no like mami wo deɛ wo deɛ wo ni bibi wo deɛ waka kyerɛ mi a medi wo bɔhyɛ so ama wae mepa so. Enti dabɛn ne yɛnhwɛ w'anim no. Mepa so sɛ. Dabɛn ne yɛnhwɛ w'anim sɛ ɔde bi bɛba na yɛbɛfrɛ no na wabɛgye wae mesrɛ wo. Mate ma wo deɛ mɛ mɛfrɛ line wei sɛ ɔlɛ personal line yi. Dabi producer lie. Mate. Yɛ Mommy. Kwaku mema wa Mommy. ne week. Sɛ yɛante wo nka Mate. yɛbɛsan atena case yi so. Na no deɛ Mate. woakyɛ yɛ a wo nua baa wobɛhu me differently. Mepa so yo mate. The way a woka sɛ you enlighten. Na obi na Mepa so yo. sɛ hwɛ wo ba. You know Mepa the so right mate. thing ɛsɛ sɛ woyɛ. Mepa so mate. Meda ase. Me nso meda ase. The gift gyae na broken heart yɛakyew na wode yɛnhwɛ akwadaa no ne hwɛ mu no wate mese mema ne nɛ no a wɔtwe sɛ nnɛ kɔpem Friday Sunday wante ne nka a adwada san bra wate asa na me ne woka no na yɛhunu sɛ yɛboapayɛ na yɛmfa ne mfa mmara kwan mu.